Afeya mompa na yankeka nneoma mom. Asidani ni monyam yodi ne dia se na wotwenso de afiti ase wotumi ne ahode me wo asem. Kasafa bam na fa yimokenka ni monyam kan din so wo yentem. Amen. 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 Da Yesu ase radia ya madoma nanso ode achame. Moja dia fru saneta kramada bodwem. In 323 so masema me kanyina ne se me manamo radia ya de fa Bible na fa ni nkomo na usia me ache na kakra me nim no memfa mawo ane dade edwam kokko corners na na wasa ya sa to aso edwam amisha na sante na atisai amisha sa woda so tiase de nyame asesa otumfo akra da so tiase na onwuye aseda na mede manyame mpa bonsa wasa dako na na basra me obasore akamani baji on kadano me satan kawana kanya ya fransa ai ohiri we ya fransa ohiri ya omase ya frano o abosomfo nyina hiri Sumankwa yana di kama ba me mama na kunwa masa me bon kola yini frin sumankwa yini na no ya me shati afo ya da Yesu asese ode ache fa Bible na fa yeni nkomo kakra anche na Yesu aba ye be hia ne amfa nyame atema ma wa ya hawo aha osofo yankopon shao sa oya nipa message amema ne no. Be very careful about the money. Warning concerning money. Money. Be very careful about the money. One share. Obetre kumasia. Aya party mi onumu adwuma. Sikanti. Okay. Party we kwa no akobata ho. We su kwa no akobata ho. Yes, sir, kakra so fokwa no akogina akotokofo. Maya de pa. Ya woni pari bi wo sikama wo maja wo munyansa ho. Sika yo. Sika aye. Jameso amen. Sika ya kama papa. Pero wan sheye ebe bitiu. Jameso amen. Adia sika aya wo wiase we mu no Satan dua wa dua no ni hini pa sikape mi hwade sika ya mama bawa aya wo ho sika ma mrante aya wo ho a na me kra awira ho nti ye be din komo kakra ya me hwao ai obi wa kasa nti sofo unya sika anya men kasa anya unya sika ye. What do you say? Yes. When you scar, I had the part. But the Mexican control. What do you say? Anna, ma sika anyo de ancho kran kwaje. You are a person for baby. We follow money. Your customs as sika chinu omudi. What do you say? Yes. There are so many pastors as sika tiny one are free. Adomunumu. What I say? Ya wa himfo a akonyo omudi na nka no more respect. But sika paboni ntino o ma show to respect. What I say? City guard fo agina kwa mu chichiri tramanfo. Ye wo bi o wa okura ne respect. Ani ye wo bi so a wache wazo nya tuisidis no obaji. Munum obia. Mbaw. Sika se ni monyam ye ni die. Sika esa ni monyam. Pa. Ani ani die. Enti so any pa na pa bribe gia we lose dignity. No kwasem. What I say? You so many bank managers sika peboni ama na wa madwuma bon. So many bank managers wa many check content feature yako. What I say? What me mo bi ba ya la no abesan low. No yama no wa fa kire no akoche. So ani atwatwa ne kakrakra. Nti afa auditors ba na no kire na ne ayinadi. Obo ye wo bi o wa te kantachi
wɔhyia obi singire kyɛ san yɛ ɔbɔ koro no nti sika ho ɛdi ne panya wode ne bɛyɛ manager awurade Nyankopɔn ɔdi sika no te sɛ nso sɛ yɛbɔ bɛyɛ akyi a na ɔno nso abɛtena ɔno ɔka bi sika pɛ bɔne ana akɔ so nti na no yiyi wasom na yɛtwa ba gyeme so amen yɛde sogya ne akɔka forestry ho forestryfoɔ ho sɛ monkye wɔ ma awia timba nso wakɔto sɛ yɛtwa timba memfa nsa bɛɛ sɛ 50 logs ɛgu hɔ waka ho asɛm wɔ werɛ mu hɔ ama kɔa no asesɛ timba no kɔ wagye ne sɛ ade asɛ yɛkyere wɔ bi a wɔtɔ nkɔkan sika nti ne agya no na ɔne nam nti yɛbɛka ho asɛm asase baako sika pɛ bɔne yɛtɔn ma nipa nsia anaa no na sɔfo bi ka wɔ se mpanimfoɔ bi tɔ asase ma no sɛ yɛ main road main road o main highway main road ɛna ɔmato ama no nti fa Bible na afei ni nkɔmmɔ nyɛ sɛ bi sika nyɛ wate aseɛ bɛde wokɔbɔ tutu nyɛ sika ɛkwammɔne nso na anam tiɛne ye yɛfa wo to ama wonyɛ sika a ɛnyɛ sika pa ɛpɛ sɛ mɛka no korɔ kyerɛ wo nyame nhyia wo bade nyɛ ɔkɛse ɔsɔfo kenkan ɔsɛnkafoɔ 10:19 ɔsɛnkafoɔ 10:19 10:19 ɔse na sereɛ nti na ɔsiesie aduane maako nso mi ɔsɛnkafoɔ 5:10 ɔse sereɛ nti ɔsiesie aduane na sika na ɔde yɛ ade nyinaa sika ne yɛde yɛ biribiaa I know this ɛfam so tena sika nka ho a wonti maa wade aseɛ mfidie wɔ a yɛkasa mu nyina di sika ne tɔɛ enti I didn't condemn money but ɛkwan a wofa so a wopɛ no wade aseɛ yɛwɔ nipa no bi wɔ Kumasi a wɔkɔ sɔfo wɔ hɔ a na wakɔ hyɛe wɔ yi na sɔfo agyina atom ne wama ne sika o another day wama ne sika na ɔno nso astate ne wɔkɔndɛm mo sika no wade aseɛ money sika yɛ o wɔse sereɛ nti ɛne asiesie aduane na nsɛm wɔte asefoɔ ani gyina sika na ɔde yɛ ade nyinaa nti asɛm ne ye sika na ɔde yɛ bibia wiase sika nka ho a sɛ sɛ yɛfiri fie aba yi ɛna me ne sika bu patro a nka me ma original ba na ɔne sika fa ka a ɔntimi ma na mamfianko ba na ɔne sika fa ka a ɔbɛka fie wade aseɛ nti sika ne yɛde yɛ bibia yɛde tɔ aduane di yɛde tɔ atadeɛ tɔ mpaboa but be very careful about the money wɔhwɛ sika de wobɛyɛ akoa wɔhwɛ sika bɛyi wafiri wɔsoro ahenniam gyeme so amen yɛwɔ so many pastors so many prophets sika mu ɔmadane money conscious yina firi baabi wɔte koraa gyeme so amen wɔn baabi a sika pɛ de waduro wone nam abosom so adware wɔ asieyɛ sika wo mekɔto quotation bi Isaiah chapter 5 verse number 10 ɔsɛ deɛ ɔpɛ sika no wɔsɛ deɛ ɔpɛ sika no sika mmee no sika ɛmee nipa na adeɛ ɔpɛ ade dodoɔ no nya na deɛ ɔpɛ ade dodoɔ no nya mu mfasoɔ nokorɛ ti aha ye deɛ ɔpɛ sika no sika mmee no deɛ ɔpɛ sika no sika mmee no na deɛ ɔpɛ ade dodoɔ no mo nsɛm ɛboa a moma mobɔ bi so nkyira mo kɔse pɔtɔ iron rods ɔtɔn nadoa ɔtɔn ɛka ne sɛ nkyɛnse wɔtɔn cement ti asɛm ne yɛ o ne nyinaa akyi wabia school wate deɛ mekyerɛ no ase wabia school wɔsa yɛ adwuma foforɔ wate ase engine cream na ɔtɔn engine cream nko a sɛ sɛ engine herbam abɛka ho ana ɔyɛka ne sɛ engine capsules ana engine mogyaduro radio station ansa na tipa trucks na school ana school ne nyinaa sɛ sɛ wɔsa yɛ ade foforɔ wɔsa yɛ contractor sika na mmee no deɛ ɔpɛ sika mmee deɛ ɔpɛ sika mmee no deɛ ɔpɛ sika mmee no na na wosu ansa the same anyɛ sɛ bi a me condemn wɔ mepɛ sɛ mede bi yɛ wɔ example wate deɛ mɛkyerɛ no ase deɛ ɔpɛ sika no sika mmee no sika mmee nipa wobɛkɔ ne obi kan sika wɔkan saa ne wapa twene dan wabrɛ wade aseɛ ai obi nso pɛ kɔbɔ nso wɔnya
otime kaya machine akayo ono sisa de agu machine mu no wabre ya semni sika no no pasika ni sika me no do pa dodo no nyamu mfa ana de opa de dodo nso no emu mfa so pa onya cause ade dodo no beta no wakoma wonya wa wi a na sa transfer wakowe ai wo de wo peka ato wo ka so pa Chrysler wonya Chrysler ana fai ya kan say Tundra ensu betwam na asemepe what dey say ana akoto Tundra ba ya afai ya say ya kan say Forerunner na no so ba Infinity na akro no na di akire enti moralo wani batia no na afai chese adedodo no mfa so anya de ba amaso ya me shira sasi we tieni ye enti anana pai hwe kwaya fa so pasika yi ayela nipa bibiri ade a wasa nipa wi atira kwan aye nyame ene de yempo aye Christ Jesus yempo kra be Matthew chapter 6 verses number 33 Matthew chapter 6 verse number 33 wose mon hwehwe onyankopon ahini dabi wose hwehwe sika wose mon hwehwe nyankopon ahini wose hwehwe sika wose mon hwehwe nyankopon ahini ade awurade se hwehwe atira kwan aye nyame ahini ne tene ne kane kane wode yenum nyina beka munti asabni he call money material things buildings and the rest he call them such things these things what is what friend yenom omu se de obuni sa jama so amen what friend yenom abranti amesra yawo maba wa bi wa kromu a ebi ton trasa ebi ton duku yes a bossa statia no kodjuma borosa no soro no wa dress no atotona no no hye ne mini no ko praza bibiri what on you my we anu na we no on ko fie nko home anyumro ko toa what is here and a jo o sensuo to ayi you can say ensuo ya motonton pure water otomienu no de ha kire ho no ahoro ne ho no hye ne skirt na ya fe wonu nu ti odi nwi ya butunuti ona akro no okopeska anadwo awuraba no what is here anadwo awuraba kejeti ababawa ona akro no ye say nipa nyina siso a sikani ani woso ti de wiase no no jeme so amen prosidi peska enu ti okodi prosi yes enti kwa bia obafa so a obaye no enu ti na saje atade ne hye no one onfa wanka so obache smogre woni time obi kra ti be gina no aka je hozamata oba me ya bibia me ya bibi na ko indisturbo yen what you say dan ye dwuma no that's it enti ade ba ko me ni sa sikaye but the choir ya fa so pa no ade nipa ko yiram jeme so amen be Psalms 49:16-20 Psalm 49 verse 16 to 20 or say obi nya ne ho a se obi tra sase we so na afa kwan bia so anya ne ho a nsuro na se ne fie ni monyam le do so a nsuro na owu a ole mfam bia la nko full stop yenhwe wo ma tra sase so nya sika ba ko ne kwa me nkroma semne ye kan amen ba ko ne busia ba ko ne nana pokuare one ambato no amen what ma say na kwajo ban redu nya hiani dabi ali mama no nya hiani ho nkere no Professor Thomas na hiano what dey me try na say ti asem ne ni yiamu an ye wei Professor Thomas so na hiano me pesa me bobɔ no ma bi su kyerɛw na ara power nyansa hiano nti no onum aduro wu ye wa onum aduro na wu ye me pesa me ka de kyerɛw o ska no ho na wanyare jama so amen aso wo ma bobɔ di obia ne wa wu ye na ni monyam sa di na chi wo wu ya wani monyam sesa oba da ne fu ya ba fra wade si adu to fie chepe wansa baba fie ho osu ne mfaso bio momone kura so mfaso asene momone ye de ne ba twi nkontomira mu adi obon kura yibidi obon ne so obon kura obon nso ye de ne ba to abakọ ma san fie to momone o ne so mfaso che nipa awuo amenka ne kura nche okone kusifuru mu awo mu a ye fra ni totobi amua wo murka no ya so de good quality mu ne ya de abafie ni aba ahoro
he called that meat totobi. Jeme so amen. Amen. The woso aba kwan a nonsense from fichire no mu befi. Kana ko da kyerɛ wɔ. Jeme so amen. Amen. Obi agya nan kra yutimi di. Aboa bi agya nan akrante a wɔtwe. Wokomo ase twe no amfa ne biri anka ho a ɔno wasɛm. Me pesa na obai. Asema me ka no. Wo take ne yie. Wɔse so obi nya ne ho a. Ensuro. Ase ne fie ne munyam de do so a. And there's no need. So some show be a one year sika. Na me chase no. Ye nipa ya no no. What do you say? Me na me can say. So was sika diamond. Na only Jesus ya. Ya can hear for one first. Oh mobo. Amen. Amen. Be a do something to mama. Yo. What do you say? Say you only sika diamond to talk guys sisia dan. Whatever ma. Na so only Jesus ya. What beregu? Amen. Amen. This something say. Revelation 3:20. 3:20. If you say we say me your defo. If you say that be a would say subu some me your defo. Na manya me ho. Me was sika pi. Na hwe hia me. Bibia ni wa me pa be hia me. Na wonim se wala woni omanihunu fo. Odifo ne se me kan kire wo se. Wa wo so wo sika hwi hia. Wanya wo no. Bibia wo pa bia wo nya no. Wo ye wo ankasa. Woni omanihunu fo. Woni obi a wo amanihunu. Ni mobroni. Wo hiani. Ni frani. Ani tajani. Wa wo si wanya ho no. Jeme so amen. Enti me pese ne. Abrantia bia wo sesuo no. Ma wakoma enkom kwa urade kwa so. Amen. Hwehwɛ urade Yesu Kristo kyerɛ kwan. Jeme so amen. Asen so be sa wo bra wo wiase sika pe ho. So for yam pasika ba da ne atokorase ha. Anya korase ntidi asum nyame o. Tieni yo. Obi wa korase wa nya bi on kwasore. Wonya Kristo ni. Ne korase ntini asum nyame. Dan kwa wo benya ntini ya kwasore. Jema so amen. Me kwasore akotie Kristo hunim de. Na me de abobra na nkwaje abaya me de. Anya offering. Jema so amen. But so will be. Na se aton so de to be. Good. What you say? Yes. There was so many pastors. Ye timi kase. We am trying to so dudu nti wo wi a yensie no. What the sa jai? Kape honhom na awurawura won se no. What the sa jai? Yesu kon wan soma wo se obi am trying to so dudu ama wo a wo wi ansie no. Wan kan sa. Okay. Amen. Entutu so dudu nkan kwaje ho. Aye yo me pese nyame hyira me. What you say? Yes. Me pese urade ya de bay. Hyira me. Anya kadan. Amen. Me pese awurade hyira me ntina metua. Me nana ne Abraham. Enti se me nana tua de ame nso metua bi fine. But anya kadan. What me pacho what? Ana yentua ne se chenkene chen. Jema so amen. Ye tua no ogedie kwa so. Okay. Sana anya Melkisedek na beda Abraham ka. Na die sikape nyina sofo no bia wurewura won. Jema so amen. Sikapao. Ne dia dan ka dai. Sikapa my young boys be brako jeje nuro. Aba bia prayer tower. E ya kan say prayer camps. Na me edifo. Me odifo sasafula. Odifo bremu. Odifo mensa. Odifo ay kokotako. Odifo bomb. What? Betray. Because of money. No antia. Abrantia. Anome nu obi asika na akere na akoma kwan. Okay. Na ni wi afra urade obo so ne asase. Ma woni mra fom. Amen. Na hwehwe wa ma di sika kire wieye. Jeme so amen. Me ka kire wo. Why na nya de dudu che Solomon? Why na nya ne ho? Ewi asi we mu a che Solomon. Aso no na ka sa de nyina ya digan. Jeme so amen. Wose so obenya ne ho ansuro. De fie ne monyam do so ansuro. Na so wu a emu ba kokora. Mr. Da, yes, you know, Jina ho. Abo ho. Baby, yes, you know, mammy, yes, you know. Okay. I don't think so. See, them sika bundle to other canoe. Mpalia bushia penny. What is here? Yes. Say 50,000 no so near Tamba Quantum. Nankadia Betche. What is here? Tasmini. Nanimo Yaman who want a netum. Your bonny dinner custom. Be the debut. Your bonny dinner custom. And can a president bar? We ho.
wo wu ye ka ya de ne tu mu kra ambulance ya ni animu ya sa de ne ko to maternity home a whole president yo maternity home me passa me ka bibi ade kirawo ama wu se so obenya ne ho asase so a ehwe nsua Bible say me ba hwe papa na sua ehwe bone nsua amen amen ana me disofo ana ma hwe ya mabra bo ba basa wagi me papa bibiri se mo kan no ma hwe ya mepem jemeso amen sika yo anso hwe ye osankafo 2 verse 18 to 21 Ecclesiastes chapter 2 verse number 18 to 21 was na bra me bre no wiase nyina afono me Solomon na ka say was na bra me bre no wiase nyina afono me Solomon say me beja na ma moni po bedi makira ba oni po bedi makira ba ene ono ba fa me bank note na wa no so be onyansafo akoyi me sika me kum ni papa ye wiase be ko de me sika me ton kokai ana no me di kokai na fura lupre ayam hyehyɛ ne mfifire fua me sika me kontrol mu obi afa me to ama pare agu bank onana ni bia ya mfa ne to na ebedie me brembre no wiase nyina fra wa bre no wiase afro kwasi ada bi wo so dem no no obi agina my home amba o to my home obu ade kokura won home every blessed day 365 days make a year every day we are busy piskana ni wo aja what you show them no communicate ka di ni gusu free nkran ba so le akosisi here preach ya so for preaching wire out obejina bonte okay wo so wadru fa tech okay fa kan say asafo interchange no so na fa police station animo na bradum unicorn house wo animo ho pa udu a triangle ne nche ho park ho me ba se sia what you saw them no or the body na ba so ban fa dwen na ma what you saw them was said it's a business a quite say wa ma ton say o hwesika sa was a chia having fun ho the be ja pete do ba what you say o hwesa was a kai having fun ho that's somebody so ko ka tia ja piasa jan saton basra me enko having chia ari opa ko ka tia burukutu o fi ukura me pasana na pai abranti atenka me pasana na pai utimi hunu nioma bi bra ne bro wiase nyina afono Solomon say ne bra wa bra pasika wo wiase no afono me sem no beja mo nipa obedi makira ba obeja no aya ne yese obeja no ho manipa obedi na kira ba na hwan no nim so obeyo nyansafo enti paasa de na me yese na eyanyansa ana kwasea ne so obedi ma dia me obedi ma dia mabre amedi nyansa me nyansa nyina so a yesu yahudie Jemeso amen abrantie be very careful wasankafo says kan sembi Ecclesiastes chapter 6 verse number 1 wose ahunyade ne animonyam enso ye ahudie wote ahunyade ne animonyam enso ye ahudie Jemeso amen yanko wose boni bi ho amahunu no wiase na edoso woni paso nyankopon ma na ahunyade obi anyame ya ma na ahunyade ne adedodo ne animonyam ye na kono biare mo ne de ye na kono bi ope enso nyankopon ma na ho kwa wote beto na ntwe mua obedi ewe oto odwan na ye urosuma no de ne krako wari ase mono kwabena ne mu jira no odanda no ne jana fa ho ene bia ni Guinness egu na hu tim fifiri yi free jim ana na fura wuro dani koto dweso na ode na kira to akonwa num na mai nkoko ne ntiantia ompade oye birim ho ne ho ye gugu ne ho ne ya twetwena ne ho mfemfem wadi ase de na kono bia no mo ne kra so nyankopon ma no ho kwai se nso onyame ma ne ho kwan so woni bi na emom ona na bi na ebedi yesu yahudie kenkan osina se obi wo ha na odi mfie pi na ne mfie mu na doso bebre na papa me ne kra nso wansie ne ye woni ya nsie ne ye a me se opon ba yesen no na oba na di hunumu isum na wokro ne Jemeso amen na na pai me ka sempa na akyerɛw hwɛ kwaya wo fa so posika wo magazine ye amana firiki eno na metie news bi yeso ohima bi ni cruise bi akwatira abofra bi kokuno ene ya kye no sika o what you say sika penti eni patiri ye di ano Bible say nwisia nsumpo na mo twintonto mo nyanko tiri nso na mo di ano
etire kwabena ne muti ne etwa ne abusa abamam sai was the last one the end na no na krokro we dia so we di ni tiri suri tip we dia so eti kambu ni bia we dia so pa masa pafo na dia magi 30 million sha we dia one man 65 for me de ma dia ko edi 3 days nso apro etwetire eti di ande se tia semini sikapao na Ghana fo di akire ampis ampis asema me kan amabu mfome tia semini wọ́n máa yẹ kwan wọ Kumasi do ọ̀hẹ́ highway so wọ Kumasi yẹsẹ yẹsẹ wọ́n di Kumasi no ayẹ sika pẹ́ ọkọ abẹ́mu a wọn kọ kásẹ̀ mi yí kọ́ mi yí gotes wọ́n di ase sika pẹ́ ẹ̀na wọ́n abẹ́ máa contract bi a ne di ewom 100 million ne wàá jẹ di 500 a ne wàá jẹ 100 500 nti wọ́n ma contract bẹ́ẹ̀ 5 for wọ́n agyegye sika na guru bọ́tọ̀ mu wọ́n na ẹ̀korọ̀. What do you say? Sikapao. Electricity for the same. I come to one more. I'm saying, young coach, light beam. Lights are on my track. Young coach, got disconnect from a line. No, my track. But with Chama, or to Chama, I'm a slow. Tell me, coach, what's okay? The power chum. Panini Ticano. The power chum. Me son. What do you say? Me per se. Another na me ba ko be di nkomo ayi no ya kan se meter sayanton se meter yanton ya de ma free okay nso kwa ya ju sika ansan ya de meter na baba bono ya ju sika sayanton meter sika ye bre what you say internal revenue for na kwamone super sika wo kan o mso wudi atem. I'm not against anyone. She kwaya fa so pasika ni. Why we ye wanu anchimu a stroke babo. De wo ye die. Because obeji obi o sika bone e ma nipa na bompa ya tia wo. Ye bi ni bebere hawe. Ado so dodo. Yes. Sika pa. Connection man. Onya ambassador. Nso o se brem amfa nkwa bruchire. Ana bebre didi amanfo sika manne. Wo mo yare de dadem. Sika pa o. Sikape bonne dia koso no nipa ba nyina sika nipa yare ba abasori ko sofo nka die so botom kra na waso yima yare fo o hwere di wasemo ba no obewu so man ko tua 150 million obewu wodi sunsumu ka sunsumu odika o se samba de hunamu a sira ko nefa eye 150 million honam dia no nti so metimi atwa de amesra mamo odi sunsumu ka what you say nipa ne yare o de obedi kura de ne obetwa sika no so obekọ akowu wo ko ya tira ma asofo fa so gisika obi afuru se na akọ ha wose ya bodua fansa ko buruburu nsuom ya charge you 2 million 2.5 he said the whole Ghana obi asikọ so odi bone Jemeso amen. What did I tell you? Obi oho na no na metiase me na me wura ho. Say obi party a John. Wo mo papa sure say wo ye tro. Okay. Enti atunu dim propaganda secretary. Chairman and secretary. Na no mo di asem ni e obi o no ye propaganda lawyer. Sitase wo kan oboa. Cheso obejira bonti obetwa tro. Kuntumpo ne no krese. Secretary. So, no agiska. Kasamri ebe na akoya se nyame ahia dum anka farija ma yeku yeye sika o sika wa sema sika di to mi papa woni pa bia bra sika l'agent na te Ghana ha batwaba na obi ama usika se toma me won so se pen won wo yeye ya to laptop ya dia braw na obi so di kotokuro na mase obi so to wallet boot ntima sika tia semeni after a cash in PM nipa bia wo je bribe wo jimi me ne de watamo nipa bia wo je bribe no huru se what udi wani mo nyam no waton okay what you say waton ton wa adwena mo bi sei be very careful anapai osofo me anto aso anya sa 5 osanka 4 5 15 to 17 Ecclesiastes chapter 5
verse 15 to 17 to 17 chapter 15 to 17 ma honya ha said the offering na yama de jemba ya said the onipa bia no wo ba asase so furu ma me yam na ka asafo nkura sa no be sana koro na motai na won shirt Dabi. said the oba ya ne sa na ba ria ban obesana koro to aso se oba no said the oba no ore mfa ne bere mu hwi ne bere mu hwi bibi obepa ya bia no on fa nkura ne nsam nkoda yesu ye bone ye ya eye bone a eya said the oba ye no said the oba ya sa na obekono na ye ne mfa so be se eye mfa so ban de manipa so nipa da sane bere hunu esu ne na nyina mu esum no odidie na bufuo ne yade na were ho doso jeme so amen na bufuo ne yade ne na were ho ane na were ho doso asase so Okay. what do you say de obra pa nyina no won famu ba kokore nkuta ne nsam nko Dabi. ana no papa bi wi na mkobie na omo kire disiedie omo sa disiedie no munya ne sika o na me gira kire o na masum ma no opani asrasi ya diskai mama me afrema so de we gya akwan 5 series no ma gya to bone omo mfa ntufuru no so o Dabi. ke ya de adaka na beso na kamo di tum ya wia na kamo bobom afra sam so mfa ntonsuo no Antonio kwa. ya wia ya no mo de hura dabi ya omo check ya na me fura pani ba ko se na we no mo de mefuru na ana o se o safani ya kan sa akwa afa me gina hodi na me si ai Sam. anu se anu kura chansa Papa. a chansa amache oda ho nti se sei obi yare wo fi a empire bo a wo ma anya adwuma bo nyina ne se Quantum. erade bo anu ongu Be a J3. what you say ye di funu ni padasani be pegetri And one no. ye ton no mabu anipa wa ba kwa ko bonsan ni bia watobi What to be? Say fish. what you say wa ba kwa ko bonsan ni bia no watobi wo ka hu no owu ye what you say me come na yo ya trasem ni and ya dani to support you awira ho se kapentio awere ho tu afirim omo check sika na mama kantra wam gina ho na omo watch na so masa bra wo so ye ne ehwe mo ma kan nti ai wo so hwa sofo ene de anyi nipa ni o na so obi awu no ni hu sika na mo check ne sa e kam kira wo abranti am sira wo hwe kwaya ofa so pasika ni amen sika ye na so wa hwe ye abatan no wan hwe wi de befi ababa wa warefo abranti obi timi di sika da no no na akoda eza sika pama Ghana fo afran dodo na ya dane akromfo what dey say meti ni otare ka ho ya tafo driver ni yi na ni an support mu twaw sika o atambi atum ne sawa driver ni nso we di anu afra ma sa ka na jejeme no so sika no o de ayo fita ni nso daka na sia amasa utiri yo kaka ebebu afa so ayi abo ha twa ayra obo he ni botom sana akro wata nso wagini nya electricity ni obetwa no Bia sika Bia. electricity ni nso nya wanu atwa Bia. what dey say me pese ana Ghana fo no obi ani ba ne ho so na won says bra wo bra e wo sika ho no enya nyansa Okay. hwehwɛ baabi adaakye woka wo nsa gu bo a wokoro Amen. yɛn nti no nim a yɛnim nti no ɛne obiaa ba na obia mpaebɔ a obi pɛ solution ne hawo no ho anu sɛfo madwuma nkɔ so awurade nyankopɔn saa nipa no nso oni nkɔ ho Dabi. wankɔbu sɛ sɔfo no sɛ sɔfo maɛda ne manya daa nkwa osikani bi hyia Yesu wɔsɛ owura ɔkyerɛkyerɛfoɔ pa ada na menyɔ na manya daa nkwa saa kwasi obi amu sɛ bibio amen ono kura ne Yesu ka kyɛn sɛ kɔtɔn deɛ wowɔ nyinaa na bɛdi makyi wobɛnya wɔ se dabi yɛyɛ adefoɔ Wontumi. wɔhwɛ sika ne saa na wɔhwɛ nkwagye ɔsɛ nkwagye deɛ bɛkyɛ sika no nie Yesu se krakye mese kɔkɔtɔn deɛ wowɔ nyinaa fa ma hiafoɔ na fa empty handed bra bɛdi makyi yɛyɛ adefoɔ yɛhodeɛ dɔɔso ndeɛ sɛ mesa bɛgyina zero owura akɔɔba bi na Mose ɛmɛyɛ mmara mɛdi so nkakrakra wɔn sɛ de ɛsiteɛ sɛ woka kyerɛ obi a wɔtɔn wi ɛma ne sika
wɔtɔn kokain ɛma ne sika na ɛtɔ biribi kane na me preachi pizza to no sɛ obi de ne nneɛma si wɔ no wɔtɔn na ade speaker kɔsi wɔ sɛ wobɛka nyame na ne bua fu ne bua fu aberanteɛ ɛna na pai mebisa wo wɔne awurade ntam te sɛn sɛ ma sɛ adwuma metaa ka wo ɔsɔfo meka sɛ mekɔ a mɛkɔ kyiri 1 Timothy 6:10 adufuru pɛ wɔsɛ nyameso mpa abodwuo wɔm ɛyɛ adenya kɛse yɛmfa hwɛ ma wiase bibia ni hɔ a wode bɛ wiase yɛntumi mfa womfa bi nkɔ na sɛ wɔ nnuane wowɔ nnuane ne ntade ne deɛ de kate ho ma no ɔsoma wo wɔma ɛpa yɛ ho anya no ɛhwe sɔhwɛ ɛne afidie ɛne nkwasiakɔ no ɛnyɛ ma nipa na te wɔn kɔgu ɔyera no wɔsɛ yam na bɔne nyinaa ne hini ne sika paa bɔne nyinaa ne hini ɛyɛ sika paa ebinom adi akyire ayera akwan na wɔde yaw pii wɔ ho gyeme so amen kyɛke saa quotation wei yie paa ebinom di akyire ayera akwan de yaw kɔwo wɔ wɔn ho tiɛniye wona na di sika kyi ɛnɛ ɔkɔ bu nsam gyem wowɔ fa di sika kyi ɔkɔ bu nsam gyem wo nso aba the same ɛna wo ne aberanteɛ kasa a kyɛle aborɔkyerɛ deɛ mankɔ bi ɛnyɛ yɛ koraa ɛnyɛ na obi frɛ me firi South Africa sɛfo bɔ mpa yɛ ma meyɛ madwuma na mbusa sɛ wowai ɔte mewɔ South Africa nam sɛ ade nti na wo nsra mpaebɔ sɛ sɔfo bɔ mpa yɛ ma na mehunu Jesus ɛndeɛ ɔmpo ɔsɛ sɛfo ɛno deɛ mekɔ asɔre nam sɛ wokɔ asɔre bɛte wonim Jesus ɔsɛ dabi nam sɛ wokɔ South Africa wanya sika ɔsɛ dabi nam sɛ the same thing nti mɛbɔ mpa yɛ ama wo a mebɔ mpa yɛ sɛ Awurade mmoa wo no hu no menu ni adwuma ho mpaebɔ ɔsɛ meda ase wotumi sɛ meda ase ne koraa no mfiri na akoma mu na obi nso afrɛ firi Libya sɔfo mi wɔ Libya mebaa menya adwuma nyɛ nam sɛ woakɔ asɔre dodoɔ sɛi sɔfo Libya deɛ asɔre ne yɛ nam sɛ woboa Pentecost wɔ hɔ ti asɛm ne yi aberante a wotie me anhwehwɛ sika o na nya wo nkwa amen say so many doctors degree na ɔkɔbɔ ɛni nyinaa no wadane wo dini kɔda tugu saa sika what you say ebi sa hepatitis ebi sa jaundice ebi dom pabua ebi hele no ɔno nso deɛ wonye mo a ɔbɛsɛ na ma wasɛ na ma na maayo anketi wɔn sɛ no na sika wom 2 million 2.5 2 million a day otimi yi nkwala bɛ sɛ 20 do ne nkura maayo ya salaya ma salai school for ane maame for ne sofo maame for SS for nkwala ya training college ya salaya ni kwala yi nkwala gusa no no so discard tum twa owi anu atibia ma na so de aka gun boot no tax ona kro ne kro no kra no mo doctor foni nyeska enya kro osofo Timothy 6:17-19 1 Timothy 6:17-19 wɔse ahonyafo wɔ wiase kasa kyerɛ wɔn sɛ ahonyafo a wɔn wɔ wiase no bie wɔn no kasa kyerɛ wɔn sɛ wɔn nwene akokurokosɛm nhwɛ ye akokurokosɛm a wɔdwene na ɛmoa mo nso wɔn fa wɔn ani nto na ahonyade a ɛni hɔ daa so ahonyade a wɔwɔ no ɛni hɔ daa nti wɔn fa wɔn ani nto so na wɔn fa wɔn ani nto Onyankopɔn a ɔma yɛ na ade nyinaa ma no dɔɔso sɛ yɛ nie no so gyeme so amen nti Yesu ka sɛ ɛnhyehye wɔ gyapadeɛ wɔ ɛfam ha adeɛ aha owifoɔ ɛbɛba bɛbubu akɔwia na hyehye wɔ gyapadeɛ wɔ soro ɛhɔ na owifoɔ nkɔbu nkɔwia ɛnwe nkana ne na baabi a wɔ gyapadeɛ wɔ no ɛhɔ ne wakoma wo ɛna na pai ma memfa wo nsia hwɛ sika pa yie na sika di nipa bebree kɔ yiram gyeme so amen young boy wasi so pɛ so ɔtɔ dwom hwɛ nnwom a wɔtwerɛ kwasi adwom ɛna wɔtwerɛ wate aseɛ obi ade ne ho akɔ John film acting nka no koraa deɛ nhame but ɔpɛ so ɔyɛ star nti ɔkɔtua duro na ɔde abɛyɛ star awieɛ ni asɛm no o aberanteɛ da bi woda hɔ no so aporɔ na anwui a hɔ na bɛhunu asɛm a mekan so mfa so nyame nhyira Awurade mmoa kɔkɔbɔ yɛ afotuo yɛ ma nipa sɛ na ɔfa nyame mpagya wo nyina yi wɔ Yesu din mu amen nti sika no a yɛpɛ no yɛnhwɛ kwan yɛbɛfa so apɛ sɛ sika no
na ne nyina mu no yɛnhwɛ awurade nso akyi kwan 02755009370 028953099 hello Kasa tunje nkaun. Nkaun so ne frost ne baby akasa free. Me ba dem kasa free say yo. Ya do so fa ke pa wi en samo ade mai. Na ya calling the obeti go so iba de area so na ya de be ko bi. The area sense of obeti within the Isaac. All right, Isaac. Yeah, I say I know call but over chain friend 02755009370. Hello. Morning. Pacha me just ne frost ne baby akasa free. Pacho, your friend is Justice. Free self business. Okay, Justice can say it to you. Also, we an operator that's no footy. It was the capital of the train a swimming to be a. Then, obviously, the young father, so you can say, Ukrainian water. And Tara Metal, a Dinamica or Taka or 20, and it's kind of 20. It's only with the Campon, the Kakas and more. Natum Pacho, Bianasi and Quasamana. There are catching the priest come there. Or there is a for cannon. Yana down, Naja Messina Sada, or so forth.